Na wopɛ to ada no, ne nya ne yɛyɛ ya papa. Nokorɛ. Yoo, tentɔnten, tentɔnten, yɛnom nsa ne yɛfa adwen. Ansa na ohiani n'ani anka asɔredan mu nyinaa, na Kofi ne Ama nim ho bi. Sɛ Kwasiada asɔre kɔ nso a, nyɛ hiani da, na firi Kofi ne Ama. Team! Ɛno ano no, team, yɛpɔn. Ɛpiaw, ɔsan n'asɔreba, mayɛ sɛ kɔkɔsakyi no. Mesi baabi a bɔforo wɔ biara na kɔkɔsakyi wɔ. Wonya hu sɛ matena ase na agye me pia paa na ɛyɛ sɛ bɛ na ɛba. Ɛnnɛ, akansie no ara na yɛwɔ mu no, madi kan aka akyerɛ mo sɛ yɛde nkwadaa baanan na ɛbaeɛ. Ɛyɛ Nana Gyebi ne ne nua Mister Obeng, ɛna yɛn nua baa ɛyɛ Esther Pokuya Asuman, ɛna ɔno nso ne ne nua barima Philip Asuman. Ɛsei deɛ yɛnyanya deɛ ɔtɔɔ so mmiɛnsa a ɔno yɛ Mister Obeng. Ɛsei na yɛaba de Nana Gyebi ne Esther Pokuya Adusi Poku Kɔnkɔnko atena ase ɛba abɛpɛ deɛ ɔbɛtɔ so mmienu ne deɛ ɔbɛtwa toɔ. Abɛbuo mmara ne sɛ, sɛ yɛmaa kwan sɛ bu bɛ no na anibɔtɛtɛ nnim, Ɛyɛ 5 seconds ɛba na wommue w'ano a, ɛsɛ sɛ yɛkɔto wo so. Yɛkɔto wo so nso a, yɛtwa wo bɛ no mu, ɛnyɛ adwuma bio. Ɛna ɛbɛ bi obiara nso bɛbu wɔ mo mu biara sɛ wo a na abɛbu o, deɛ ɔne ne bu bɛ na ɛbɛbu biara, wobu bio mu a ɛyɛ peteturo. Ɛno deɛ menim sɛ mo a mohwɛɛ no, moyɛ adeɛ a mohunu. Ɛbɛ yi a yɛde reba yi, nnipa a atwa ahyia wɔ ha no nyɛ asɛm ketewa, ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛbɛtumi aba mu. Na mmom no, aseda kɛseɛ paa na yɛde ma Owura Bismarck Yaw Agyapong wɔ Ohio wɔ aburokyiman mu. Ɔno na ɔfrɛɛ yɛn sɛ yɛmfa akansie wei mmra na yɛmma monhwɛ bi na monhunu sɛ dwuma no a yɛredi no, ɛda so gyina ne nan so. Nti na deɛ ɔbaeɛ Asantew agye adwa, ɔno deɛ ɔse bɛrima ase na ɔbɛbuo mu a, na ɔse ne sɛ ɔkɔte da Oshua so. Yɛyɛ kuro bi a yɛfrɛ no Kɔte Anim Nyansa ne ɛne Kɔte Aboa ne Square mu. Enti wei deɛ mekaa menyɛɛ bɔne, nananom momfa nkyɛ ma no kɔkɔ twea. Ɔne Nana Gyebi a ɔno nso ka kyerɛɛ ne nua Ima ɛyɛ Mister Obeng sɛ ɔde bɛ bɛbɔ no. Ampa ara, na yɛba abɛhwɛ sɛ asɛm no a ɔkae no, ɛda so gyina ne nan mu anaa. Na Pope Gyampomani, mese Pope baako a ɔwɔ Ghana ha a ɔwɔ yere wɔ mma wɔ manananom, ɛno ɔna ɔba abɛyɛ score master na waboa me ame agye akyi ɛbɛ no. Eti abusua, saa berɛ meto ama Pope na waprapra gya na afei deɛ me deɛ wei sɔɔ me. Ɛyɛ M'agya Asɔreba, yɛda wo ase. Abusuafoɔ ne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a motie yɛn saa berɛ yi, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnya nteɛ no, Yɛn mma yi, wɔadi kan abu ama ɛyɛ mmɔfra no amemene mpanimfoɔ no aka wɔn nyinaa agu akyire. Ama saa berɛ paa deɛ, ɛyɛ first and second deɛ, ɛyɛ nketewa no mmom. Ɛna ɛba. Ka mehunu yɛn na mpanimfoɔ no mmom na ɛka sɛ wɔnkɔ first and second. Nanso no, nketewa no di kan di mpanimfoɔ no hyɛɛ fam tena wɔn so. Nti afei ansa na nketewa no mmom no ɛna ɛbɛkɔ first and second. Nti saa berɛ paa deɛ, yɛn nua baa Esther Pokuya, mini a wamini ɛyɛ Nana Gyabi no, ɛna ɔno nso se, Wo, mɛkyerɛ kwan sɛ meyɛ bɛrima kyɛn wo. Piao. Na nyɛ deɛ ɔbaa wotɔ tiwa a. Atwi me bɛrima me wo. Me deɛ wo nsɔ me. Ɛnna sɛ mpa yɛ bɛdwa. Me deɛ me. Ɛnna sɛ mpa yɛ bɛdwa. Sɛ sɛ ɔbaa no hiti. Bɛrima no so hiti. Abusua sɛ mekɔ so ɛka mo sɛ yɛ papa ɛyɛ Bismarck Japan a ɔwɔ ɛyɛ United States of America ɔno na dwumadie ɔtɛ akyire a ɔhwɛ aboa biribiara akɔ so na Ghana ha paa deɛ Champman Pope James Nkansa ne n'agya asɔre ba Pope baako pɛ baako pɛ wɔyere wɔ ma saa na teɛ wɔ Ghana abere de na ɛɛ nana gye bi yɛsi ladies first ladies first ɛɛ Ghana mmra saa na teɛ piao piao ɔbɛ star sisi bi bi kyɛ bɛ no yɛn kɔ ɛɛ tibi kyɛ yɛn kɔ kɛtɛ nti. Kata w'ani te. Makata ate. Wokata ehu dɛn? Ma ho hwee. Yɛn da yɛn so. Yɛde anafo na ɛplɛ dablɛ. Yɛpɛ a yɛbɛhu nti na ɛkyerɛ gu. Kokoko na ɛma nketewa yɛ ma. Sɛ ekura fa adwemmɔne a ɔtɔ ngu mu. Ekura, ɔse dɛ okuu no no, ne ho nyɛ n'enyi sɛ dɛ osuo ne gya kɔtoo ne kyeneeɛ. Sɛ obi bi ne asɔkwankwa a, ɔbɛkye no ahyɛ no yom. Yɛntena nso me dua dumfrane, ɛmbesi kurokuro tɛm bɛda ne bosom bedi bɔde abɛtema bɛtem bɛɛ kɔkɔɔ ma abotokra ne fim bedi nkɔdɔ saa de ablɛ nwe ne nam. Ɛka, ɛno adura no gye wo sika. Yɛhyɛ mmara sɛ aboɔ bi nkyerɛ aboɔ bi nwi na kookyi amansa. Ɔsɛ ɔkɔ nkramosom ama yɛfrɛ no kookyi amansa Alhaji a na ne nkyɛ sɛ apaa dankwa ne ne mba fa n'anum nya agoprama so. Ɔkraman baatan mi sɛ ne baby wo anka ɔde no kɔsesa dompe. Sɛ susu asuo, ɛtoatoa kasa kyerɛ fɛntɛmfrɛm a ɛmene sono. Ɔkraman se sɛ anka yɛdi dwa anadwo a na anka ebi hu ɔbarima a ɔtumi tɔ nam kɔma ne yere. Fɛntɛmfrɛm ɛmene sono na ɔsono nso mene fɛntɛmfrɛm. So wodi ɔkraman bɔne akyi a woto kusifunu hunu. Yoo. Kraman wɔ yi, ɔf, ɛ, ɔde abufuo gye kosua a, ɛbɔ gu n'anim. Ɔkraman gyina tenten agye fue deɛ ɔteɛ mfa nsi ɔntwe agya mu Saa nkwadaa. pɛtu plɛ, otu fa afadum fa ɔteafo ɔseam na wangyina wangyina mu a n'ataban kɔbubu atabubu. Ɔkraman se mma nka nokware nti na sɛ ɔfa ɔbɔ a, ɔfa no pete mma Mayɛ obi dompe adanseɛ nti. Mayɛ dompe kwatere kɔ a mefiri abɛkwan mu atɔ fam. Ɔdasani a ɔpɛ biribi awie, wantumi anwe me. Ɔtwea brade ntumi anwe me. Na wo agya mu a wobɛtena wo bo ani plɛplɛ, wo na wobɛtumi awe me. Dua korɔ nti. Duako ntumi nyɛ kwaeɛ. Anomaa wo ɛmfa gye abufuo o. Dua ananse adi awu wɔ ne nti nkoma ntena ase ntɔ nku. Yoo, ma menka nkyerɛ no te aseɛ sɛ me nana Gyabi, mesi dan asi kwan a ɔbene kɔmfoɔ anɔkye fa so kɔ ne bɛn mu. Obi awiawia ne ho akɔbɔ Nana amaneɛ, Otumfoɔ amfrɛ me. Na meregye me ban na abɛfo akɔbuo mu asim kɔbɔ Odikuro amaneɛ, dɛn na Odikuro bɛtumi ayɛ me? Dua adwamanfoɔ na ebu tɔ kwan mu. Yoo, ɛboɔ so pae a yɛmpam. Dua no aba na ɛma yɛde hu dua korɔ. Yoo. Sɛ ntekuma, obu mfompa aduoson na kɔte se nkyɛkyerɛm sɛ etwerɛw, ananse kokroko nyansaboa kwa sɛ onim ne baabiara. Ntekuma korɔ no a, sɛ bu mfompa aduoson na kɔte se kwantempɔm na mba ɛbɔ gye ne so na ɔmo ma ne mɔ piafo a, ananse kokroko nyansaboa kwa sɛ ne ba panyin ne ntekuma. Hmm, saa. Yo, na sɛ nte ananse deɛ ɔmpɛ ka. Yo, yɛnkɔ ɛ. Dua a edi mfeɛ du akyɛ no, yɛmfa da koro ntene no. Sɛ ananse nwe ntentan na ntekuma nwe bi toa sɛ dane afidie. Sɛ dinse repɛ w'anim ahu ano so nto me. Yɛwɔ ananse kyɛmfuo ɛne yɛwɔ ananse ɔnwe ntentan. Sɛ ɔpono yi srade na mogya so ɛdane gya hye wo. Sɛ wotete aduane bɔne ma ɔyafunu di a, bɔ twene ma wo sa. Sɛ ɔpɛ nea abere pii so ɔyi nea aporɔ. Yoo, me nana Gyabi, ma menka nkyerɛ no te aseɛ, sɛ mokɔ bunu o, ɛbata bleɛn wo a, ɛnkyɛ na able. Sɛ wiase kukuru si akɔnkɔn sɛ dɛ mpo a, kae sɛ asaman dodo Ɛta, ɛnkɔ sɛ sɛ ɔsua wɔ nnoma putɔaputɔ a, ɔmpotɔ nnoɔma, nhwɛ no sɛ da bi ɔde nkontommire na ɛbɔ ne ho asafo no no. Bɛyi kwasea na bosom kye no. Wo tafere asanka bebrebe a, wo tafere ankasa ntasuo. Twadi twadi no amee wo, tafiribo na ɛbɛyɛ wo den. Sigirigi sagraga sigirigi, ɛboɔ nyi sikan na sikan nso nyi boɔ. Sɛ wote wiase na wosuro bɛyi a, bosom na ɛku wo. Bɛyɛ nsramma nso ɛnhyɛ afuo o. Sɛ wokata w'ani esiane nnipa bɔnefo a atwa wo ho ahyia a, kae sɛ worenhu nnipa papa a atwam kɔ. Benfoɔ nso nsuro ade kɔkɔɔ. Abrabɔ nyɛ yadeɛ ne apaano aduro. Yɛmfa ade kɔkɔɔ nso ndaadaa ofili. Akwanya kakra a yɛde ama adwene sɛ ɔmfa nhyɛ atade no nkyerɛ sɛ ɔne nnipa nso nsi. Woafa obi dɔ kunu sini na wobisa dɛ obu nsu. Nyabotere egya tua toɔ. Yaw. Yɛnkɔ. Bubɛ no bio. Wafa obi dɔ kunu. Wafa obi dɔ kunu sini na wobisa dɛ obu nsu. Ɛnyɛ ade a wobɛtumi adaadaa adoe yɛ Ɛnyɛ ade a wobɛtumi adaadaa adoe sɛ ɛwoɔ yɛ de sen kwadu. Sɛ ɔba kwasea na twa kodu kɔhyɛ n'adoe mpa ase. Sɛ wotwa ɔte afi so no nkyerɛ tipa yɛ aduro. Ɔba kwasea korɔ no, ɔna gyina nsutene ho de ntosuo horo ne nsa. Ɛmfa wo ne tenten a nipa bɛyɛ, wontumi nhu ɔkyena da. Ɔba kwasea, ɔna gyina nsutene ho ma samina huro kɔ n'anim. Hwɛ, mo a mobɔ mpae sɛ nsuo ntɔ no, monsiesie mo ho sɛ mo ne atɛkyɛ wɔ ntɔkwa. Ɛnyɛ obi bi ne bɔdam ne ɔhram kra ɔsa ka ne ho. Sɛ musuo tu n'ani so wo so a, kwaduro abere mpo tumi tu. Yɛnyi musuo nso mfa musuo. Sɛ ɔpanin anhu n'akonnwa so tena, etwi firi n'ase. Sɛ nsuo bi tene kɔbɔ nsuo bi mu a, ɛnkyɛ na ano adwo. Ɛse a ɛsene saa ase korɔ no a na ɛkeka. Wotena akonnwa so na biribi nni mu a, yɛntene ɛɛ yɛngyegye ndam. Ɛ sɛ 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 woannya adagyew amfa pono anto wo dan no da koraa, wode mfeɛ mmiɛnsa hwehwɛ Yo, w'agyapadeɛ. ɔbaa bɔne te sɛ nwusie, woto no pono mu a, opue. Sɛ abrabɔ nyɛɛ n'adwene sɛ obegyae adekyɛ yi, onipa wontumi ngyae adesua so da. Sɛ wotwa ɔkɛtrɛma toto we a, na wonwe nam biara o. Enyina de ne kasa firi tete. Nantwie, ɔse onim sɛ ne wura de no bɛkɔ serɛ so akɔfuntam asaase anka wandi n'akyi ankɔ serɛ so adidie. Sɛ Nyame bɔ yɛn sɛ yɛmbɛgyina ntenten wɔ asase yi so deɛ anka ɔma adua nhini na ɛnyɛ ananto. Ɛka adeɛ a ɛdɛn nkoa nso anka akosua kum ɛda apakem. Na sɛ ɛmfa ho sɛ nantwie no ho yɛ tuntum ne nufosuo deɛ ɛda so yɛ fitaa. Akosua kum ɔne se ne kɛtrɛma nso ɔmene ntini. Sɛ wobu wo mu ase kyea wo akɔ ɔda fam gye wo so. Yoo, woto dura wɔ ɔbaa yi ase nso a woyi nipa. Aboa, aboa nantwi, aboa anomaa na sɛ ɔtu ogya ne nan gu n'abuom na ɛnyɛ onipa da. Atopa ho nsɛnkyerɛnne, ebia ne ntaafoɔ ne ahenasaw. Sɛ mɛdi me hemmaa atɛm ama yɛkɔtwa me ti deɛ, anka mɛgye ne kunu ne asɛmprɛ. Mɛfa me mpene me mpene asi akɔnkɔn afa abɛbrɛ sɛdeɛ mede kyɛw pa bɛsi hene anya m'asomdwoeɛ. Sɔ ɔwɔ worɔ no ho a na ɔnworɔ no suban. Sɛdeɛ ɔwɔ nam no saa na ɔda. Sɛ wonim wo tirim a wonsuro abisa. Wotwa ɔwɔ ti nso a deɛ aka no ayɛ ahoma. Obisafoɔ nyera kwan. Yoo, ma menka nkyerɛ wo, hwɛ, Me nana Gyebi, mayɛ anomakodeɛ berɛ nsia mu a metu a me nsam mogya bum. Sɛ ntakraboa bi sɛ ɔsee me a, na ɔsee me ntakrahunu, na ɛnyɛ nea ɛden o. Ntakraboa onum akyea yie, na ɛnyɛ ebi ne kɔkɔsakyi a wanya namfono wɔ sumina so. Ntakraboa ne nnomaa na asuro anomakodeɛ berɛ nsia mu otu a ne nsam mogya bum. So ne ntakra na anomaa kɔtɔkɔ sɛ berɛ bi a ɔde nwene ne pirebuo. Sɛ ɔda dua wi ase a, w'ani nkum da. Ansa na ɔdi ase bɛyɛ fitaa no, na anomakodeɛ berɛ nsia mu otu a ne nsam mogya bum. Onim wo bi. Sɛ yadeɛ a ɛbɛku ne mmɔwa wo so kɔmfo aben. Yɛntwa dua woyɛ mfa ntwere dua woyɛ o. Mmoadoma nyina yi wɔn to wɔn nkɔ kɔyi nti bɛɛ sɛ momfa aba mbra. Oti twa soma no nyɛ tenten a ne yɛ wɔ asieɛ. Nkyene dɛn nti na mekɔ kum nipa yi. Dɔ bɔ dam na no wo ɛbɔ foforɔ ma no. Yɛsoma ɔba nyansafoɔ na ɛnyɛ anamɔn tenten. Yoo ba badwemba nso kasa a yɛte ne nyansam. Meyi me yam ano adwa na ɛyɛ dɛ ama anifuraeɛ ne edu wante ne da meda m'asɛm metɔ ntoma mono ma no de mu fɛ Sɛ ɔne ne firani nso di akyinnyeɛ na wampaa n'ani so ɔhu sɛ w'ani abere. Sɛ okowu a, sɛ okowu a, akwantuo mu a, abrabɔ na ɛde wo ba fie. Gyata na wodi anim a wɔnkyea wo ti a, wofe wo se. Ntontom pɛ na ate fie a ɛkɔ na mframa abɔ no. Ose dade fidi ɔpɛ w'asɛm nti ɔsere kyerɛ wo a, fa nsa hyɛ n'anum na wobɛhu sɛdeɛ ne suban teɛ. Na wo ntontom, wo sɛe no wan sɛ wokɔgye mframa wɔ mpoano? Me nana Gyebi, mati akyekyedeɛ so amena borɔ tra me ti angwa so anaase yi na ma mehwɛ ne konkuro. So woto bo bɔ Nyame a ɛbɔ hɔ pempem? Ɛyɛ nua mpapa ɔfa blaki ɔse mma me mbu bɛ wei ma no. Wagyina dɔm anim ɛne dɔm ako agye dɔm nsam safoa saa de akyerɛ dɔm nti onsuro dɔm. Aprokoma regu nhwɛne mpo na atu kum akodoe na ebegu abiribraw. Yoo, akyekyedeɛ ne nsa ntiantia na na ɔde to ne yere kɔn mu ama waleɛ so. Adwareɛfoɔ yɛ ansa na nsuo bɛtɔ. Yoo, sɛ akɔm ɛyɛ ndaadaa na efiri ɔbene kɔmfo anɔkye pɛnso. Sɛ, sa ansa na akokɔ bɛte ne ntaban mu na nna ahyɛ aseɛ. Baakofoɔ nkyere damfo o. Woamu yɛ de wo ma no na wogye amanedeɛ. Baakofoɔ nkyere damfo o, nso ɔkyere nkoa kyere damfo a ɔde kyerɛ ndi ase. Amanedeɛ po medi na ɛnyɛ gye toɔ ma no. Bosea a egye a yɛntua no yɛnbɔ so nhwɛ. Yɛkɔtwa otu si me kyɛ tu. Yoo, wo mu w'abɔgye sɛ wae som na menkɔte ahoma bɛkyekyere ma ɔsoma mba a wo gyem gyem ɛ. Asen na ɔsɛ sɛ ɔkɔ mfufie nanso atirinwi mpo wanya bi na ɔda twa Sɛ mpɛsɛ. wokɔ kuro bi so na twene no da na wodu kuro no kɔɔ tia na twene no da hɔ a, ɛnka sɛ kurom hɔfoɔ no wɔnnim nam we, ebia na aboa koraa no yɛnwe ne nam. Sɛ ɔbofoɔ di w'asɛm anim kɔ asɛmdibea wotwa ogyan. Yoo, wobutu akokɔ ne akorɔma wɔ kɛntɛnkurom so ɛmmisa akyire asɛm. Sɛ ɔbofoɔ nim sɛ ɔbɛwura adowa ti a anka Ohuhu yie. Adwene wɔ wei, ɔbɛwu de ne ti akyere boɔ. Aboa nantwie gyaa ne nua no guu fie kɔfaa anomaa nyɔnko. Na ɛda a nantwie maame wie ɔkɔsee anomaa yie no, anomaa se da no yɛ da bɔne nti wansi fam yie no wankɔ. Yɛdi adwene dɛw akyi a, ɛbɛhwe nsuo fra wo. Ɔpɛ na esi ama nsuo ayera ama nkwan de ayera, anka adwene wɔ ɛnyɛ wo nkwan ne kontomire. Asɛm na aba ma adeɛ atɔ Akwasi Agyei ne ama mo nim ayɛ mmɔbɔ nka ɔpɛtɛ na afɛ ne aborɔnoma. Ansa na sika kɔkɔɔ no bɛba mfasoɔ, na afei gya mu apue. Asɛm na aba ma kɔpere akyere saa gye, ɛnyɛ ohia asɛm, adɔkono kɛntɛm, anakadeɛ ne kɔbi ti. Sika ntɔ kookoo gye, ɔsɛ ɔnyɛ nam mpo na ɛnyɛ kontommire. Sɛ abɛ ɛbɛtɔ fam a, na ɛfiri sekan ne sɔsɔ. Sɛ asɛm na asɛm, na ɛde asɛm kɔ asɛmdibea, na asɛm kɔgyina gyinatuo, na sɛ asɛm mmaeɛ a, ɛyɛ mmuo asɛm. Yoo. Me nana gye bi, megyina nkɔnsɔnkɔnsɔn so ato kootwa mansa to ama bi apia agu Kwabenafo tiri ho, na sɛ enyim ayɛ, na koterɛ taa dan na mede aba akɔwae na nam mammɔ ɔpeafo. Sɛ ɔkasa bebree a, ɛkyerɛ wo ase. Yoo, mpaebɔ tenten nso, ɛma me ko tia. Sɛ ɔsan nsa kɔfa dompe akyi a, n'ano kɔ ɔkraman dea. Yoo, sɛ wode ngo bɛsɔ kraman kurom deɛ, nka fa sɔ n'anum prɛko. Ahokyerɛ na ɛma okisie dwane kɔ wura ɔkɔtɔ bom, anka okisie wɔ yɛ ɔnyɛ nsuo mu na. Ekuro nso a ɛbɛkum kraman no, ɛna ɛtɔ n'apempem. Ɔbaa a wonim ne tiri mpo na ɛte sɛ wohwɛ pɛntoɔma anadwo, wonhu mu yie da. Asɔmnofi dwo a na kraman nya dablɛ. Sɛ ɔbaa mpɛ wo a, ɔso wo kurom kwan wa. Wo nua baa serɛ so so a, ɛnda wo so o. Ɔpɛtɛ na ɔseɛ sɛ ɔpɛ nam kɛseɛ awe nanso nanso ɔda a ɔsono wuiɛ na pɔmpɔ abɔ n'ano. Wokamfo wo nua baa tofo bebrebe a, adwene bɔne ba wo tirim ne wo sisi mu. Sɛ wotu agyamoa fo na ne bodua dan man kɛntɛn mu. Agyamoa, ɔse yɛnkyekyere bɛrima nsi ko anim o. Wotu agyamoa fo na wotu mɔmɔne so fo. Yoo, kotwa mu nso gya saa aboafo otwa okita twerɛ kronkron no, ne ho a wusi nkusi a onom wii. Kotwa mu nsa wapra tete mpo na ne fa te sɛ agyamoa wɔ ha. Abirekyie, nantwie, ɔse wɔ yalewa fɔn wapra tete asɛ kra nyɛ abirekyie na fɛ no no. Atatia koko da mpo ɔse ne nsa nsuo odupɔn nanso da ɔforo adupɔn. Yoo, ma menka nkyerɛ wo ne te aseɛ sɛ me Nana Gyebi, mafira apea kuntunkuni de akɔ m'ase ayi mantiti me ho, na mahyɛ nsa nso mfena na ade gye mframa wɔ adu anaase kɔworɔ wo na ho bɛkeka wo. Bɔwerɛ a yɛde ma akorɔma a ɔde hyehye nkɔ no, saa bɔwerɛ korɔ no ara na yɛde ma ɔpeta ne subammɔne ne n'anumɔden nti ɔde akɔtena sum no ase retafere ntwontwo hɔ. Deɛ ɔde apea gu nsuo mu adware no, na ɔsɛ ɔde sansono bɛpepa ne ho a, yɛndi n'akyi ni. Odum te ase dada mpo na ɔseɛ sɛ ɔyɛ ɔbosom na anka mpɛ sɛ na asesɛ bonsam akɔtena ase. Yoo, ɛdan pan so na koterɛ ɔnya dablɛ. Sɛ awaresɛm te sɛ bɔwɔma ma deɛ wokyekyere akɔto atwene na obi nso di mmirika kɔfa asane ahwɛ ne wu. Ntwaho yɛ akoma nkatɛfrɛ ɔne kɔmfo panyin. Sɛ wohu ɔbɔmmɔfoɔ yere bi a ɔmfira ntoma a, kae hunu sɛ maame wei, wɔfrɛ no ntoma nyina wɔ n'anum. Wohyia sepraeɛ anɔpa tutuutu sɛ ɔkita pɛn, bisa no sɛ ɔtwitwi ne se anaa? A wei, meka sɛ agosɛ selekye. Yoo, agorɔ yɛ yum nsi aka me nwom baako. Sɛ aboa kookyi amansa tumi firi nwuram bɛka kyerɛ fie mma sɛ ɛnnɛ de wɔawie asɔfodie nti yɛmfrɛ no sɔfoɔ na yɛtumi frɛ no sɔfoɔ deɛ a, na ɛnyɛ nwanwa sɛ Gyamwa nso bɛka kyerɛ yɛn sɛ ɔyɛ odiyifoɔ a ɔhyɛ nkɔm ma apotokora kyerɛ aseɛ. Adi tue na ɛma wansane kɔgya otu mmirika tɛntɛn wɔ kwaeɛ ase wɔ aberɛ obi ampamoo no. Na anka menim sɛ mako bɛbrɛ ayɛ ahye me sei anka mewii no bunu. Yoo, ɔbɔfoɔ ɔbutabuta dua ho na na ɔde hyɛ kwan so o. Sɛ ɔfɛfoɔ nyinaa dane mmoa na sɛ woandane bi a ka hu sɛ wɔn dane no wie a wɔbɛkyere wo awe. Sɛ mmoa na akra sɛ wɔn rekɔ adidi a, yɛwɔ ɔkraberefoɔ a ne yɔnko aboa kye no we. Sɛ aduro sɛ n'ano yɛ den sɛ dɔm pa kae sɛ ɔbɛto wo bɛ yie. Ɔkyere ɔkyere Kwabena agya nka ɔsɛ ɔbɛdi kootwa ma sɛ gyaa saa abɔfo akyi akɔ adidi a ɔdane aduane ma no. Adeɛ a yɛmfa sika ntɔ no yɛmfa sika so mmɔ ho ban. Sɛ wofa kootwa ma sɛ gyaa saa aboafo yɔnko a ɔkɔ yɛ ma wonsuro nwuram. Sɛ ɔkɔbɔ bosea de tua wo ka ɛte sɛ na wogyina amena mu tu amena nkyɛ na amene mo. Yoo. Sɛ wogyina sum mu na woampene wo menem a, yɛhwie nsu fi ne dwonsɔ gu wo so. Sɛ sɛmpankyi na w'anim gu ase, ebi to, ebi ka yɛ amansa dɔkono. Ahoma tuntum bɔ po a, yɛngyina sum mu nsane. Ansa na Eno yɛ amansa bɛwo ne ba kɔsi tutu wɔ tuo no, na ntim gyakawi wɔ na ɔsan Wonti, tutu ma no. wontumi ob, okuro bonko ada bosia, yɛnwale no baa no mu okua. Sɛ wosoma akokɔ sɛ ɔnkɔtɔ ɛnam mmra na sɛ ɔkɔ no wannya bi a, ɔbɔ fia na ade no adwendwen sɛ ɔno ɔmo yɛ ɔyɛ nam. Wokɔto sɛ dankwanta, dankwanta, mmisa no kwan, efisɛ dankwanta nim kwan, nka ɛnyɛ sɛ ɔdankwanta no. Sɛ akokɔ baatan hura tra gyansramma na ɔregya ne ba wɔ fie na ohu ne kwaseawa. Ɛberɛ a ata ne ata ne atakorata de wɔn ntantaban twa nsuo kɔ nta sɛ ɔkɔ akɔpɛ ntakoa adi. Ɔkɔeɛ na ɔde aboa da no na kɔkɔte ate no, na ɔkye atwe no, na afronte aforo akɔtɛ no. Ɛhɔ na ata ne ata ne atakorata de wɔn ntantaban hu sɛ bɛtɔ dam na obiregya adane obireguo. Menni kuro na na memmeɛ yam. Etuo mu osum. Sɛ kuro tɔ wo hwene mu a, ɛmmɔ wo biem. Ekuro nso ntutu beenu. Sɛ akokɔ baatan, sɛ wokyi akokɔ baatan a, wotase ne mma kwa. Wo mu nni hwene osim nkɔbɔ se. Sɛ abɔfra so mpanin so ɔtwe ayi ase. Onwene ne kwaku bimpɔ nwene nyɛ pa yɛnhwɛ hu nsi. Sɛ abɔfra hyɛ mpanin kyɛ a, ɛhata ne ti. Wode su wode kokromoti kɔ ayɛw a yɛde sotorɔ na egya wo kwan. Sɛ sɛ agyamawa ba sɛ okisie sɛ okis ekura ba kɔware agyamawa ba daakye ɔmo ba panin no yɛbɛto ne din asɛm bɛba da bi. Sɛ kokromoti ankɔte kokoni anka koko mpete no baabi o. Sɛ ɔbaa bɔ ne kra wo sɛ ɔkɔ aware ase a yɛmpɛ ntɛm mfa no dan ha efisɛ asomase yɛ ɔkɔ yɛ nkyɛ ne yɛawo ne ti kɔ. Akokɔ a n'ani nsɔ adeɛ, ne nua ne gyeene. Sɛ ɔbaa bɔ ɔbaa a onim sɛ ɔnkyɛ wɔ aware ase no, sɛ otu bankye a ondua. Asantefoɔ ne Mfantefoɔ na ahunu ntam antentam ama Akuapemfoɔ akɔpem ama a Asantefoɔ ne Mfantefoɔ na ahunu ntam antentam ama Akuapemfoɔ akɔpem ama Akutiafoɔ akɔteateam ama Betoamufoɔ abɛtom ama Kokorantimfoɔ antumi ankukura na nkyɛ sɛ Asesewafoɔ mmɛsesa nkɔdeɛ o. Daabi o. Su kɔ kontomponi, sɛ wo ne kontomponi nam a, ɔdi adansekurum awia ketee. Kontonkuro wi koo wo pataa nyeɛ, abɔfra wafa no, ababunu agu ne so akye no. Na wo abrewa nkyi bia ɔkɔyɛ na wawo ato na ɔte n'ase kyerɛkyerɛ a odwane akɔ inter. Sɛ dua sɛ dua kyea na embu yɛ. Daabi. Odwane Nyame a wohyɛ n'ase. Nokorɛ. Ɔyɛ ɔdasani te sɛ kotokuo sɛ hwee nni ne mu a ogyina hɔ koraa ɛnyɛ yie. Otwedeɛ mpɔ Nyankopɔn afa boɔ sɛ ɔto aboɔ se medwane akɔ tetɛ. Apia oo, momma mo nsam. Bɔ nsam, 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 Afei na agorɔ no ankasa. bɔ nsam, bɔ nsam, bɔ nsam, bɔ nsam, bɔ nsam. Afei ɛna agorɔ no ankasa ɛhyɛ aseɛ. Na nnɛ sɛ Efie wura ntu a, kramo bɛtu. Sɛ fie wura ntu a, kramo bɛtu. Ei! Ɔbaa bi si poku, kɔnkɔnko. Me nana na ɛkaa saa asɛm na ɔde kɔ bi a, ɔse sɛ bɛrima sen a, na ɔsen sɛ no kɔte da ne so aso ampa. Ɛna ɔmmea hunu sɛ saa Yaa Asantewaa faa tuo no, wamfa ankɔ ahayɔ, na ɔde kɔ ɔko ankasa. Ɔfa edi kan, yɛgyaa ma Gyankoani Pope na ɔde maa yɛnyaeɛ no ato dwa. Hmm. Abusuafoɔ ne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, mo nyinaa obi ka sɛ mo aso mo a. Saa pɛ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 . Ɔbaa no kyerɛ sɛ sɛdeɛ wamini bɛrima no, kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ nka ɔbɔ bɛrima no sɛ bɔ bibira. Bɛrima no sɛ wo mɛkyerɛ wo paa sɛ wɔ ɔbaa na wohyɛ m'ase. Kyerɛ sɛ wɔn de abɔ so a na abusuafoɔ yɛkɔ so a ne yɛka ho bio sɛ dwumadie yi ɛyɛ yɛ papa Bismarck Yaw Agyapong a ɔwɔ United States of America. Ɔno na dwumadie yi esi ne serɛ so saa bere ɔhwɛ yɛn dendenden wɔ abokyima mu. Ɔtie papaapa. Papa, ebi obiara no teɛ nka a yɛkyia papaapa. Na Ghana ha nso deɛ Jampani po. James Nkansa, ne gyina mu dendenden. Papa, yɛdu deɛ sɛ ɔmɛtu penalty. Ɛno deɛ ofe Ofe di kan no, dabi yɛ ɔmo mmerɛ. Penalty baa wɔ bere a yɛkɔ afanu no awie. Eti first part ni, bo faba no to dwa. Yɛsan kɔ another, ɛɛ. Yɛkɔ another 100 bio. Pɛpɛpɛ de na Ɔfɛ edi kan no, wɔabu ɛbɛ no ɔha ɔha a kyerɛ sɛ bɛrima no antumi amfa ɔba no tikɔ anka fam. Ɔba nso tumi mfa bɛrima nso tikɔ anka fam. Ama kɔyɛ hwan ne hwan ni. Ɔyɛ soro ɔyaa, si yɛ wieɛ, ebɛhunu kyɛre. Ebu bɛ no ama wei yɛ fan a yɛhu no yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ na obi aka sɛ na anka mɛtumi abu bɛ no ɛna yɛtoo penalty na me lose yɛ. Enti yɛkɔ another 100. Sɛ wo feel sɛ wo ba sa a, ka kyerɛ sɛ wo ba sa. Competition na yɛyɛ. Aha, enti ɔfa ɛtɔ so mmienu na yɛbɛkɔ. Wei yɛ wɔnom a wɔn pere eh, first ɛne second. Yɛn nua ɛyɛ Esther Pokuya Asuman ɛne Nana Gyebi ɛna wɔn kɔ. Yɛdi kan wie ɛfɛ edi kan no, obi anya ɛma no ɔha ɛne ɔha. Na sɛdeɛ yɛ, eh, yɛn nua ɔbaa no kaa sɛ bɛrima sen na ɔbɛbɔ mu a na akɔto danhyewa so. Saa na na bi nso sɛ, sɛ woyɛ ɔbaa anaasɛ ne yere ne wo na sɛ wo ne no bɛko ntɔkwa na ɔba nsere koraa ɔde bɛto n'asen. Firi sɛ sɛ ɔbaa no bo no a, ne yere bo no a, yɛnka sɛ ɔyere abo, yɛbɛka sɛ ɔbaa yɛ deɛ bɛn? Abo. Enti nɛ afei na agorɔ no yɛreba abɛhyɛ aseɛ, nka yɛnim koraa sɛ abosom anim yɛkɔ ne mprɛnsa, nanso ebia na ne mprenu so ɔba. na yɛahunu deɛ ɛbɛsoa no ahenkye. Enti ɛfa a ɛtɔ so mmienu no na yɛba abɛkɔ. Na monkae sɛ yɛn wura, ɛyɛ Bismarck, yɛwɔ Japan hɔ wɔ Ohio na dwumadie yi wafrɛfrɛ yɛn sɛ yɛmfa mmra. Yɛbɛsrɛ mo, madi kan ka kyerɛ mo sɛ sɛ wopɛ sɛ akansie wei wode wo ho bɛhyɛ mu bi a, Asɔreba mewɔ hɔ. Wohwɛ me page nyinaa so a bɛnya number na wafrɛ. Wofrɛ ne a yɛbɛba ne ɛno abɛtena ase de ahyehyɛ so bio. Enti ɛfa a ɛtɔ so mmienu, Nana Gyebi, ɛɛ Esther na ɛkɔɛ nti wo nso si biribi kyerɛ me yɛnkɔ. Yoo, sɛ ekuro wɔ hɔ yi, ɛda wo nan nti na wowɔ no te a, ɛmfe. Sɛ kukuo pae a ɔkraman mfa wo nda, sɛ ekyir no dompe yera a ɔkraman nkyi hwan na ɔkɔbisa no? Ɔhene sɛ osuasɛn kora baakofoɔ nsoa no. Ɔba a ɔnni bɛmɔ na yɛbu no yie akyea. Sɛ akyerɛmafoɔ mmienu hyia wɔ badwa ase a, wɔde ntumpan ne nkontan na ɛdi nkɔmmɔ. Ankorɛ hunu na ɛyɛ dede. Yoo, ma menka nkyerɛ wo ne te aseɛ sɛ, hwɛ, me nana Gyabinua no mehyia no, eh, sɛ ɔba nyansani, ɔkɔ wuram na ɔkɔto sɛ dua so sika a, ɔto ne bo ase foro tete no, ntwa nkyene. Sɛ ɔbarima ni bɛka fie a, na ɛfiri ɔyere pa. Yoo. Yɛpɛ kraman de no akɔ ahayɔ na ayɛ biafo wɔ hɔ a ɔsɛ nso Nyame yɛ. Na sɛ obi nkɔ srem nkɔte flaw. Sɛ bɔdam ni ɔgya ne nan si ahemfie a yɛpamo no no yɛnyɛ no hwee. Sɛ yɛsi Nyankanse hene ne ankɔbɔ opete ama no a na kyerɛ sɛ ahennie no amfa amammerɛ kwan so. Ɔsono kokroko nso adoa ne hene. A sɛ ɔkɔtɔ te ase yi ɔsono wobɛnom nsuo afi daa. Kɔtɔ weri ampɔn, abrɛfi kɔtɔ. Aboa a yɛwe ne dompe ansa na yɛato ne nam. Ɔsɛ onim asase tiri mu asɛm. Onim sika kɔkɔɔ ne ne guberɛ. Odi sika ato mprada. Ɔda sika kɔkɔɔ so. Ɔnkɔfa mbra ma yɛnhwɛ asa anwea. Ɔkɔtɔ nka o na mmom ne nkyea na ɛyɛ ya. Sɛ mase wamfɛle sɛ ɔde kɔtɔ bɛyɛ nkwan ama me a, mese memfɛle sɛ mɛbobɔ mu n'anim. Sɛ apɔnkye, sɛ abɔnkye sɛ aka da koro ama wawu mpo a, obedi hene ansa. Abirekyi, ɔse ɔka ho bi na ɛwoo n'akyiri ba, abirekyie bɛma. Sɛ ntoma yɛ fi a na ɛnteteeɛ. Yoo, wo mu ntaale atete, wo ntoma atete. Wo so nkatagu na yɛde wo asi akonkɔn na yɛbɔ gye wo so. Hia na ehia wo anaasɛ hene na wodi? Mba dodoɔ ku no, ɛkɔm na ɛku no. Ɛsoro sane nso asase mforo. Aboa kokuo, asoroboa. Sɛ yɛrepɛ obi a n'anim nyɛ fɛ a ɔyɛ mumu ama wabɛsoa nneɛma a, yɛka na wotwa w'ani akɔhwɛ w'akyi. Wotwa w'ani akɔhwɛ w'akyi, w'akyi bio no, hwan na wɔ te sɛ wo a wotwa w'ani akɔhwɛ w'akyi? Sɛ nkokoɔ nko ara kɔ ahoɔfa kɛnsie nya mu baako si na ahoɔfɛ hene. Edua a ɛda bɔwerɛ so no, gyefoa ne mframa. Yoo, sɛ gye ofiri tire bɛtɔ abɔgyesɛ mu a, ɔnye lie o, na mmom ɔtu mpasa. Nea waboro ama ne nsafoa ayera nso, wode apete toa hyɛ n'ano a, onim n'ano kwan. Gya me kwan anaa wosan me ho. Nokorɛ. Na daeɛ kɔ so ara ne pitiri. Ɛno no. Yoo, sɛ woso daeɛ, sɛ woso daeɛ na w'akwantu bɔtɔ bɔ w'akyi, na wobɔ pitiri nyane a, na akwantuo no wadu. Sɛ otu. Wawie. Yoo, yɛnkɔ ɛ. Sɛ otu so a, ɔkyɛ so. Ɛnokorɛ. Yoo, wo ti so nso a, na nneɛma naa na yɛde soa wo. Sɛ wohu obi a ɔso nneɛma a, ne nneɛma no akyea wɔ ne ti so a, ɛyɛ a mɛnhwɛ nneɛma no a akyea wɔ ne ti, ɛyɛ a hwɛ ne nan, ebia na ɔyɛ alanta. Wokɔto sɛ eti kɛseɛ, ɔde ne se rebɔ adwe a, wodwene sɛ ɛmmerɛ. Wokɔto sɛ ti kɛseɛ de ne ti bɔ dwe abadwoa a, ɛnokorɛ. Yɛnkɔ. Na wopɛ to ada no, ne yane yɛ ya papa. Ɛnokorɛ. Yoo, tentɔnten, tentɔnten, yɛnom nsa ne yɛfa adwen. Ansa na ohiani n'ani anka asɔredan mu nyinaa, na Kofi ne Ama nim ho bi. Sɛ Kwasiada asɔre kɔ nso a, nyɛ hiani da, na firi Kofi ne Ama. Team! Ɛno ano no, team, Japan. Yɛwie. Woyɛ dɛn wie yɛ? Ɔde potato. Sɛ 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 potato. Sɛ sɛ potato. Ɛno a, sɛ sɛ ɛno a. Okay, yɛnkɔ. Yɛnkɔ. Yɛnkɔ ɛyi. Sɛ w'ani so sɛn me a, na nkyɛ sɛ w'ani abue sɛn me. Yoo, obiara hwene fata n'anim. Ap yɛnkɔ apɔnkyerɛ no pɔnto ase nkɔpere akonnwa efisɛ ɔno apɔnkyerɛ no ɔto no pono, wokɔɔeɛ no ɔkoto hɔ. Yoo, ɛsoro sane nso asase mforo. Yɛmfa anihanehane. Wei ɛyɛ potato aba. Nana Gyabi, woa na abu yɛ. Ɛsoro sane. Ɛsoro sane. Hold on, hold on, hold on. Asase mforo, Nana Gyabi wabu. What's the Sɛ sɛ wonya aduane yɛ ama asiri pɛ bi no ndi mi na atonko deɛ ɔtonko yɛ ɔbɛda ano no. Yoo, sɛ sɛ nipa didi mi a na ɛne sɛ obi amen. Yɛn kita nkrantɛ de nam nwura mpo yɛnyɛ ti ntwa na wɔkita abaa. Yoo, agya ne ma kɔtɔ eblonyi. Anka wiase nyinsɛn nyinaa ne yɛ gye anka aboa asene ne ba ka anka ɔboa opete ne ba kan na asene. Wari kɔkɔsakyi na mama no abɔ ɔyaleɛ. Yɛde wo kɔ burukusu akɔsa ɔyaleɛ. Woduu kwam na pɛtɛ da ogya bisa sɛ pɛtɛ no bɔɛ sɛ wonim sɛ pɛtɛ no noa no kɔkɔsakyi. Adwen nko na nyansa nko. Sɛ amaga ne amaga hyia ne ho amaga hooho. Abɔdwesɛ bɛto anintɔnwi. Abɔdwesɛ kua abɔdwesɛ mede fira wo yɛbae kra anintɔnwi a mede fira wo yɛbae kra megyina gu na abɔdwesɛ ambɛfa wɔ asase so. Okay. Akora a wabɔ kokompe atwa kron ahyia no, yɛnsɔ ne nsa ngye ne taataa. Agya bi wɔ a, agya bi te ase, yɛka dedaada awisia. Wabrɛ anaa? Wowɔ bɛ wɔ hɔ bio? Efundaka, ɛyɛ fɛ sɛ nkra, yɛmfa nsiesie dɛm. Okay. Efundaka, sɛ ɛyɛ fɛ sɛ nkra, mma obi kɔn ɛnkɔdɔ wuo. Nene gye de twɛn, mepa kyɛw, ɛm, mo firi si yɛn na yɛn mmerɛ. No, monkɔ. Dabi po, mesi, ɔwɔ ɛbɛ bio a ɔbɛkɔ. Wo ba sa? Ɔsi asa. Okay. Eti gya bumani pope, sɛ wo wie a, futuma a ɛbaa nnɛ no, ɛyɛ agukansie wie, na afei, yɛmpagya yɛn mu, na konwa so ayɛ hye. Okay, megu so a metoto nneɛma. Yoo, mpanin yɛnim sɛ ɛba a bɛbuo no titiriw sɛ pepa pepa no deɛ mo ani gye ho paa. Seesei deɛ Ghana ha yɛse yɛka obi a ɔde bɛ ɛba ma obi ahwɛ bi deɛ a woyi ɔsahene firi hɔ a deɛ aka no nyinaa ɛte sɛ wode boɔ sa wagya ɔsono na ade boɔ bi asene w'akyi. Nti dwuma yi baabi aduru no sɛ wopɛ sɛ woma yɛsi akan no bi ɛba okurom woyɛ asukuufoɔ mpo ɛna sɛ mpɛ sɛ yɛde wɔn si akan na yɛwɔ hɔ. Drop wo comment section ae fa asɛm no bra comment hɔ. Twerɛ biribi a ɔno yɛbɛnya abotire aba ne nyinaa mu na adeɛ bi a ɛho hia biara na yɛaba na yɛaba abɛdi ho dwuma. Enti ɛnkyɛ yɛn nua Gyakuo no Poku ɔmfa aba no nto dwa na afei yɛnkɔ yɛn anim. Yoo, abusuafoɔ ne atiefoɔ, sɛdeɛ mo nyinaa monim no, ɔfa a ɛdi kan no deɛ, wɔn nyinaa kɔ atipɛnkorɔ, ɛyɛ hundred hundred. Na ɔfa a ɛtɔ so mmienu no nso no, wɔn nyinaa kɔ ɛyɛ 28 28. Na Nana Gyebi, ɔto pɛtɛtuo mmienu ma ne kɔ deɛ kɔyɛ 26, ɛnna ɔsan buu ɛbɛ no mmiɛnsa san kaa 60 no ma no deɛ kɔyɛɛ 29. Saa bere paa de, na kyerɛ sɛ n'agya bi, ɔno kɔnyaa 29 ma Esther nso kɔnyaa 28. Enti ɔde ɛba baako na ɛsan ɔbaa no ho. Mommɔ mo nsam ma, mommɔ mo nsam ma. Okay, Joe, abusuafoɔ, wei deɛ, baabi a ade no akɔduru, na anka yɛmpɛ sɛ yɛpɔn, nanso ɛbɛbuo no mmra no, ɔpanin no a ɛyɛ yɛn wura Bismarck Agyapong, asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ ɛbɛ no, Yennyaa wɔn na wɔmmu ara kɔpem sɛ obi bɛka sɛ ne ba asa. Enti sɛ obi ka sɛ ne ba asa de a, ɛnneɛ sɛ tɔkwa koraa na ɛko a, pagya ne nsa. Ɛnyɛ adeɛ a wobɛtoto na wode abɔ no bio. Enti ɛfa aduru so yi, ɛyɛ ɔsahene a mewɔ abɛbuo, megyina ha ka sɛ akansi a ɛde baeɛ a nnipa baanan, Nana Agyebi, Mister Obeng, yɛn nua Philip Asuman ɛna Esther Asuman no, nnipa a ɛnnɛ yi yɛresi no agorɔ hene a ɔdii kan no yɛ Nana Gyebi. Mommɔ mo nsam kɛseɛ mfa ma no paa. Saa ara na yɛn nua Esther Opokuya Asuman, ae, sɛ din no mabɔ no yie, ɔbaa yɛ Asantewaa, wayɛ adeɛ o, wabɔ wo ho mmɔden papapapapapapa. Agorɔ wei a wadi no, Ɛkyerɛ sɛ ɛkwan a abue ama wo no nyɛ bi ni. Ɛnkyɛ koraa, menya ɛnya pie yi a amanfoɔ ɛrehu yi ara pɛpɛɛpɛ na ayɛ sɛ woda mu ano no. Ɔtɔ so mmienu. Mmienu nso tɔ nnafoɔ. Mommɔ mo nsam mma no paa. Ahaa. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa deɛ mo ara monim, Mister ɛyɛ Mister Obeng, yɛn nua Yima. Yo, enti abusua, ɛyɛ dɛn ara a ɛsɛ wogye ɔbaatan bi ba na sɛ wansu koraa de no bɛkɔ akɔma no. Na mmom monkae sɛ, momfollow page no. Ɛyɛ YouTube no yɛ Ɔsahene Asɔreba. Mo nsɔskrabo yɛ more. Facebook ɛna TikTok ne nyinaa yɛ Asɔreba ni. Monim dadaada. Enti mon share video no na mon share, mon duɛte na afoforɔ nso nsa nka bi. Ɛyɛ dɛn ara a, yɛse deɛ aka akyire no ɛna ɛdɔɔso. Finance minister ma no sɔ bag yi mu. Bag wei deɛ onya hu pɛ a na finance minister anya aba mu. Abasobɔ no a yɛwura ɛyɛ Bismarck Agyapong ɛde maaeɛ no. Ɛno nie boa mu adeɛ Gyampɔn ne Pope. Yoo, abusuafoɔ, abusuafoɔ ɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛn. Sɛdeɛ yɛn papa ɔse adeɛ yɔ a ɔse a ɔyɛ no, yɛn papa Bismarck ɛyɛ Yaw Agyapong, ɔhyɛ yɛn bɔ sɛ mmɔfra no akansie no, deɛ ɔbɛdi kan no, ɔbɛma no ɛyɛ thousand Ghana cedis. Pia o. Ɔkae papaapa. Ɔse deɛ ɔtɔ so mmienu nso no, ɔbɛma no 500 Ghana cedis. 700. Ah, 700, 700 Ghana cedis. Ah, ɛna deɛ ɔbɛtɔ so mmiɛnsa nso no, ɔma no 500. Ah, na yɛn na ebinom ɛsi, oh, ah, ɔmboa, eh, AI, eh, ɔmɛ, sika no mɛka akyerɛ wɔn sɛ yɛn na ada nkwadaa no. Mɛka paa mo sɛ yɛn na ada bɔkyi. Nkwadaa no si bosia bi tua ka nneɛma. Saa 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 mo sɛ Yɛn nnaadaa mmofra no, na mmom no, asɛm no a yɛka no, ɛyɛ nokorɛ. Enti wei no yɛ first prize no ne deɛ no nie. Enti no, yɛbɔ akyire na yɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ ampa. One, two, three, four, five. Okay. Wei yɛ first prize ne deɛ no. Okay, yɛnkɔ second prize. Mepɛ sɛ wohu sɛ deɛ yɛyɛ no, yɛnni agorɔ, ɛyɛ nokorɛ. Okay, wei nso ɛkɔ second prize, 700. Pope nie. Pope nie. Maboa me ho na menam. Yɛnkɔ. 1, 2, 6, 7. 7. Mepɛ sɛ wohu sɛ yɛnni agorɔ, ɛyɛ nokorɛ paa. Yoo, ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no so no. Mr. Ben, ɔno nso yɛ 500. 500. 2, 4, 5. Mayɛ ade dodo, mayɛ ade dodo, mayɛ ade dodo, mayɛ ade dodo. Yo, saa berɛ deɛ na atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, ɛyɛ dwumadi a yɛdi mmɔfra yi akansie no ɛyɛ abɛbuo no, sɛdeɛ yɛn papa Bismarck Agyapong ɔwɔ abɛtuma mu no, ɔtaa yɛn akyi na ɔhyɛ yɛn bɔ sɛ, mmɔfra no, deɛ ɔbɛdi kan, ɔbɛma no ɛyɛ 1000, 2, ɔbɛma no 700, 3, ama no 500. Yɛn nua bɛrima ɛyɛ Nana ɛɛ Mr. Obeng, Mr. Obeng, ɔno na ɔdii third position, eti no, n'abasobɔdeɛ ɛna yɛde ɛma no yi. Mo, wayɛ ade, ɔwɔ bɛrima, wayɛ ade, wayɛ ade, Ɔbɔ ho mmɔden. Wayɛ ade. Afoforɔ nso bɛwɔ. Ah, Pia. wayɛ ade, pia. Saa na ɛtɔ so mmienu, yɛma ɛɛ yɛn ba ɛsɛ Ima. kuku ya. Ah. Adusi poku no no. Ɔno no ɔdi ɔdi kɛkɛ. Hwɛ. Kyɛn ne sɛ. Onka ah wo bibi. Yo, Pope. Yo, saa nso na deɛ ɔtɔ so mmienu, ɔbaa basia a ɔda mmarima mmiɛnsa ntam. Ɔbaa no ɔde yie papaapa. Ɔbaa ɛyɛ Esther Opokuya Esuman. Ɔno ɔtɔ so mmienu. Ɔno nso abasobɔdeɛ nie 700 Ghana cedis. Maame mo wayɛ ade. Adusi Wayɛ kyia ade. me. Wayɛ ade. Kyia Wayɛ me. ade. Wayɛ ade. Wowɔ biribi Na ka wo nso wɔ kyerɛ biribi ka? ahwɛfoɔ anaa? Okay. Yɛtie o. Mr. Bismarck Yaw Agyapong a o sponsor yɛ, yɛse Nyame nhyira wo sɛ wo support yɛn, yɛda wo ase bebree. Mo. Mo. Bye bye. Afei deɛ amba nka kyikyi. Nana, hey, Nana Jebi. Ɛsɛ ma na wanyini. Nana. Bɛgyina nsɛm ayɛ. Ah. Yo. Yo, saa na dwumadie no nyinaa ne mpɔmpɔnsoɔ paa. Aberante na berɛ a wɔhyɛ aseɛ no, ɔka kyerɛ ne bra panin sɛ bra wo ɛnɛ mɛbo wo nnɛ. Ɔka ne pipa kyerɛ ne bra ampa ara ɔne bra akyi atwitwi fam. Na n'agya bi, akwadaa ketewa, ɔbɔ ne mmɔden yie papaapa. Ɔyɛ ade yie papaapa. Ɔno na kansie nyinaa no, ɔsoa ahenkyɛ no. Ɛne 1016 deɛ, aberanteɛ, ɔde kɔhyɛ ne sumii ase. Na sɛ ɔde kɔwe nkate o, sɛ ɔde kɔdi kafa o, ɔno ara na onim deɛ ɔdu fie a ɔde ɛkɔ akɔyɛ. Bɛma, wayɛ ade. Ɔ bɛrima, kokɔ w'anim, kɔ ne sɛ yiaa na ɛbɛduru akyiri. Nana Nyame hyia me, ɔnhyira Nana wo, hyia me. ɔnhyira wo. Wowɔ biribi ka anaa? Bajan. Dɛn na woka yɛhwɛ o? Pakyɛ de di nkan mɛkyia Owura Yaw Agyapong sɛ ɔboa yɛ ma adwuma dwumadie wei ɛtumi baa so. Ɛna deɛ ɛtɔ so bio mɛda asɔreba mɛda wo ase. Ɛna Pope. Mani Pope. Ne ma da ne ma da obi bia a ɔbaa hanom sei ɛbɛhwɛ yɛ ɛne cameramans ne na mɛda wɔn ase. Nase. Mo. Pia o. Nananom yɛbɛsan.